to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
Mag-isang naghahanap ng paraan para sa kanyang pamilya si Nanay Nancy. Na Nancy, na n'abusua na mɛmo ayɛ tene ama wɔn. Na deɛ wɔbɛdi yɛ adesoa na wɔsan so wɔ tuberculosis yadeɛ. Na gye wɔtwa kwan sene bebree ansa na wɔtumi akɔ akɔdɔ bankye. Na agye bankye anabɔɔdeɛ ɛna yɛdɔ na yɛtumi anya sika atɔ deɛ yɛbɛdi. Na ɛsiane sɛ Davao Cavote ɛna wɔn teɛ. Na wɔn nso ka nnipa a ɛnam mu ayɛ dene no ho ama wɔn bie. Na deɛ wɔbɛdi mpo ɛnnɔɔso ɛma yɛn ahia deɛ. Na maadwene ɛhaahan wɔ me deɛ mɛyɛ me daadaa abrabɔ mu. Na ɛtɔ da a ɛyɛ a m'anyɔnkofoɔ kyekyere me werɛ ɛma awerɛho gye Nyankopɔn di. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa Nancy ne n'ayɔnkofoɔ no, MCGI Free Store ɛkɔ wɔn beaeɛ. Wɔ Nyankopɔn ɛma wɔn nna hɔ mmɔborɔ mu. Yɛma atemamufoɔ a ɛwɔ hɔnom no aduane. Na akyire nso wɔ feeding program a ɛyɛ mmoa kɛseɛ maa wɔn. Nancy ɛmmoa a wɔno ayɛ no wɔtumi ɔse wɔn aduane ama wɔn anwummerɛ aduane. Ɛyɛ mmoa kɛseɛ. Na m'ani mpo nna sɛ nhyira bi a ɛte sɛ ɛbɛfiri wɔ Nyankopɔn nkyɛn. Nancy nso ɛka nnipa a wɔyɛ yɛn yɔnko nnipa a wɔn ani da deɛ Nyankopɔn bɛtumi ayɛ so. Na ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ bɔne na ma wɔbɛtwɛn Nyankopɔn animuonyam. Na sɛ ɔma wɔkra a kɔm de no aduane di a ɔka ne abɛhyerɛn ahohiahia da mu. Na wɔka ne ahyerɛn anadwo sɛ adekyeeɛ. Nnipa wɔ Manguwanan ɛne yɛmaa wɔn nnuane. Wɔn ka nnipa mpem a MCGI Free Store ama wɔn nnuane efiri mmoa ahodoɔ a wɔkɔ so wɔ mmeammea. Asedanka wɔ Nyankopɔn wɔ n'ayamyɛ nyinaa. Ɛne sɛ wɔnam anuanom so ɛde tema na wɔdɔ ɛbrɛ wɔn a wɔdi hia. Animuonyam ne ayɛyie ɛnka wɔ Nyankopɔn daa.
Muli po namin kayong inaanyayahan na makiisa sa ating pagpapasalamat at pananalangin sa Diyos upang humingi ng kanyang gabay sa ating pag-aaral. Tayo po'y sama-samang manalangin. Ama naming nasa mga langit, sa pangalan po ng iyong bugtong na anak, pinasasalamatan ka po namin, Ama, sa isa pang mabuti. Ayɛyɛ n'ani sɔ bebree sɛ yɛn nsa tumi aka akonnwa pa a ɛte sɛ yi a wɔde ama yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi asane atie wɔ nsɛm. Yɛda wo ase sɛ wadom yɛn ɛda foforɔ aka yɛn nkwa ho, ama yɛn nkwa, ahoɔdene, adwenemuteɛ. Agya, yɛda wo ase sɛ aberɛ nyinaa wotenetene yɛn sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ setie ama wɔn nsɛm kronkron. Yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne ne yɛn mmarato kyɛ yɛn, sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn. Awurade, yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn yɔnko nnipa a wɔdi saa dwumadie akyi. Yɛsrɛ wo sɛ ka wɔn ho ɛberɛ a wɔhwehwɛ wo nokorɛ mu. Na yɛsrɛ wo sɛ ma wɔnom ntenka wɔ wɔn akoma mu na wɔhunu wo frɛ, na yɛn nyinaa yɛatumi abɔ mu asom wo kwan pa so. Agya, yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho wɔ yɛn adesua yi mu wɔ yɛn nyinaa mu. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛnni yɛn mu ka no kɔ adwene sakyere mu, na yɛn nyinaa yɛatumi asane aba wo nkyɛn, na yɛatumi ayɛ botaeɛ nti a wobɔɔ yɛn mu biara. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mu biara mmɔbɔ, na ma wo Honhom Kronkron ntenetene yɛn nyinaa. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Dayawan takusi kabunian begew sin inam magna.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos at magandang araw po sa inyong lahat. Anong oras Anuanom Nyankopɔn mu asomdwie nka yɛn nyinaa. kung saan Baabi biara a mote yɛn nka wɔ wiase afa na nyinaa. Abra Awurade mmara nsɛm a yɛde ahyehyɛ so wɔ ɛkɔ so wɔ kasa maako maako dunwɔtwe mu a mote yɛn nka yɛwɔ mu no. Na wɔn a wɔka yɛn ho no yɛyɛ nnuanom a yɛfrɛ Members Church of God International. Ebi yɛ return sa afrɛ mo sɛ dɔn yi mu yan, libre po natin yan na ibinibigay sa ating mga kapwa-tao, lalo na po doon sa mga nakikinig at mayroon talagang mga interes na magbasa ng mga banal na kasulatan. At salamat sa Panginoon, meron po tayong isang mabuting pagkakataon na muli na ngayong gabi ay maipagpatuloy ang pag-aaral po natin ng doktrina ng ating Panginoong Hesukristo. Sa pagpapatuloy po ng ating Kristo mga... mmara nsɛm. Na ɛberɛ a yɛgu yɛde sua yi soɔ no, deɛ wɔka yɛn ho no yɛ Brother Eli Soriano. Anuanom ne yɛn yɔnko nipa, yɛnkye yɛ akɔma mo nyinaa, obi biara a waba Awurade mmara nsɛm adi sɛn ase. Ɛda Onyankopɔn ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pa yi. Anuanom, ɛnyɛ sɛ yɛka saa nsɛm yi akyerɛ mo na mo agye, ana yɛyere mo sɛ monyɛ no prɛko pɛ ara ne sa. Yɛgu so a yɛresua Nyankopɔn asɛm. Yɛahyɛ sɛdeɛ yɛtwerɛ nsɛm no ka no wɔ 1 John 4:1. Yohane nwoma di kan, eti 9 twemu baako. Adɔfo, mɔnyɛ ahonhom nyinaa nni, na mmom nsa ahonhom no nhwɛ sɛ wɔfiri wɔ Nyankopɔn anaa. Ɛfiri sɛ adiyifoɔ atorofoɔ bebree aba wiase. Wiase a na yɛwɔ mu wɔ no, nipa bebree, adiyifoɔ atorofoɔ bebree no a na wɔ hɔ.